Yo abusia for the radio association. E mamu nyina kwa ba. E de omu se nra ehia wa ha na ye kwasiden no abusia for nyina ba na ehia mu ha. Enti ebubo obi tofan ne no ho e na me de bebrem ene ya frem a e de mamu. E de omu se enti video nso ya ti no ma bi enam so se obi ewo ba bi a wo so obedi lumba fishia da ya 26 no. Abusiafo hihye bibia saa. Abusiafo e wa ha no hihye bibia saa e wo saa ayi na e baso no. Enti se moti bibi ya nam enti video so se omo beye lumba fishia da e ye hudoro sem. Enti muntungu mummo na nyina ngu. Ne ye ne abusiafo a ye lumba abusiafo ankasa no. Eye me wo fa ya poku ene me sister Brimpoma omo hihye bibia saa omo na omo lumba ankasa ayo omo busiani enti se obi ti baabi se yesi obi ye friend is Alex ono ti baabi atro letter se oso obi di efisiada enye nokre se osi ye ne letter ya ne atro ba no eye letter bi aye nkwada asem eno kwasem ni ahomti enso bibia e wo na wiye in se asem no wo court ya yi di asem no na di etitiru ni se lumba no yehu ba bi yasie no entimi ni na finsi adama na yi because nipa na yasie no yehu ba bi oda na afia so ma egugu nsa nti se abusuafo atiye ya nkasa no si enim ba bi a yesie ya di hie lumba entimi ni finsi adama no nti ye kama mu nyina ate se finsi adama no nya ade se ye beba so enen ni chine nti obi ti ba bi na se won nam odi bibi aton enti video so obi di efisiada wontungu na wonke say because assembly free ho say free ho dia ene amonyentum in ye say embrace him no lumba efisiada no abusuafo no ankasa be hyehyɛ no de abeto mu nyina manim ama wonso mabɔ hu dawuro amaye na asem no wo court ya court no 29th ye be sa court won kran enti say eni asem no wie ena asem na nkasa no kura no won na de court ya wode injunction atoso se obi antimi nye lumba bibi enti se court en kansa asem no wie a edi enti na akogina ba bi se obi tumi di lumba fisiada enti de woke kan nyina no fa se emfa ekwam enti yesremu pi se moti se sa no mane nam nse amumu ntungu ummo hu dawuru kura na obi bia nso aya wo mo so mato nsa afro nso oboko no yeso ye wo ha yeso ye pipes in se me na maka ma sem se osi patapa pitu ye de mrane ewro enti se oso ye patapa na so le bia yeso ye de mra e be fa kwam ne yeso ye eduma enti me damasi pi se mo nyina maba enti me wo fanso wo ha won so e be ka bi ye de to Ghana fo nyina ni me free mempeni so kopum enkwada so obi biara obete sa asem ne yire ne ma yese wo se friends wo mbeye awro ayi oba no waye kunu a wo mbeye tuntum na firi no abusia fo na wa ha no obi anhye oba no kunu aye enti eni mo ba bia waye kunu aye enti se mo ti sa no ma no mfre mama yesre mo montungu enye no kure abusia fo nkan bibia enti abusia wo me wo fa ya poko so be kan bibia ya onso edibeto so kakra me damasipi kasa kakra Fasha yo I'm looking from where this one medium. Right. Yo. Yeah. Okay.
Alors, dans moi, c'est des why. Moi, bon, moi, n'est pas moudi et chip, et bien, cobia. Et now, c'est mon no cré. Ah, c'est mon no crétine et bien, cobia. Mon caillon, et dans moi, c'est. Et des nyamens soient c'est. Les bio diabédri. C'est nyamia. Et il croit qu'il m'a bien tiasi. Because, il y a un moyen bien, ou moyen home. Ne pie ho na mo ani nansane ne na me hwe bibi o social media ameti se oti ba bi na o kasa se o papa o krama bi na krama o papa no tuni ni se waye bi twaso na tusu ampa se sa se mi a o kan yi ono a o kan sa se no onu so wo bua ne hofo because edi ade na yaye ibusano edi ade na yen yaye onu mom no aye bibi because eni ma waye na bebre endu onu mom na sa de papa kraman na ye friend say waye bi eye no e refer to onu a onu mom no waye bibi a e wo say oho waye bi a eye me na seb me wo fa ase no me card me say si me bo onu awanim emre bi anu o use Benz yellow bi anu obebe fi ono oni nsem ana Lumba ka kire me Lumba ye me wo fa ase kan oni masem ana o ka kire me nka no obedwom o sabsabe oni nipa no kra no montem nye ana wo ba ho nyira na me sister bomani e kire me se wo no mpo anim kra hu because of eniye bi ana wo ye sa ne ye na no ya ena enkrofo bi nso edinachi omo hwe left and right na omo jejene so up and down to sack to pack oh you good we say na say edin to pack na ye de to no ono no onimu a say din no ensunso aso e wo so a akola to pack wo wu at the age of 25 years our Kovac Avenue ewo Las Vegas enam etutura sem ne kwasia sem a wo yenti ene ye de se edin ye eto so na onim se edin mi ya aka wonyina wo se tusak na won lunch t-shirt ne ne ma sa na onim ni nti no sebe lack of knowledge so what na be bia no aye ni minimum ti se ya se obo bariton na sebe o ke kan sebe ensem a se udi akira ebe se udi ni pata atem but ono ana sebe o ye sa ne ma na me mo fa se no wajaje we agina mu esie ni pare ti sebe kama bi a sebe yo oni hwesofo aka edi boto akata na nim wa suppose ma be gina wo se e de akata na nim na wa ma obi ahu na nim na onua ba nim po na wono ani nua ba ma ne bo nwom wo se mayro wo semie na awro wo nti wo su se tsani ba bi a wodi onua na ye den akose wo si won kira no nese ayiye no kura no se won so wo ye ayiye no nese ya mabia edi enti na ama ya ama ayiye ni bie also hu adi kranti ya ama ayiye ni bie because that time na ye diligence apotu ayiye no so se ye koye autopsy wa wali tua Emma court bua ye bem ye si famu a no mo ye ne se o ye mfa 20 billion emra enye sa onko yi na yi na onko si yin ye ko fa 20 billion within 2 hours na wo ko gira ka che se ye wo ne ye na kola wo se ye funu kura nim se ye wo ne ye ana seb o ko ka obi ka se ogidi obi atem utira bo fam na o ke kansem se wo papa wo krama bi o atuni din se na imi susu mi busa nze na me soso me ma me wo krama bi ni atuni din se why na o fata se ye busa nze wa ye bi me so na me krama ni no enti ye wa ye no wa ye bi a eye kuna na o se wo ko wo ko yi oba na film sa oba ni enim no from Sophie to Soma ye enim oba no oba ye enim no ni akosia sewa iti tam du dura ye nya ye be hihye enim sa asem no court ye di asem ni wie na si edi fa
ye be atum because ye bumra se di wie na so no susu di fo ye se abusua pani ne sebe me wo faasi a wo teme nchen abusua pani brefo a na ono no mom no ahihye tam ene mra ye di be di afinhyi ada no esa tam no so no court be ma wa ko kire ba bi a wo ye den osi elumba senuti no wa escape na you know na so mu Ghana mra no ogina ba bi ho no ogina ba bi ogina no na ototo aya mpia se ono oba Ghana wo ato Ghana wo betima to Ghana a wo si wo ba Ghana ye kofa bulldozer eba kra na chese di obeye na ya na I'm sorry senka ye ba bi a enka ba this time ti unlock sa kwa we me pom chopi monya vigilant na muni achida na mo report issues no credit medical can me sa asemu yi akola wa hye yafunu mu kra nim se no credit and say Old Testament na atwam ya tro New Testament enti ye na bibia ye e wo ye nchen enti ye hire mo amada woroma mo fa nkwa mansan nyina na ohu sasem no e dakota ye ntieti aso mu mra so mu ade a ahomaso sa ne ahantan sa enti ne etu no there's a still also there odaso ye busia pani enti no onti ase no beye de oya asem ne court manuesi enti ba so se wo ba mani ache obi ase na duma no efishi ada no ayede me ba mani ache obi ase that lumba efishi ada no ebusia pani na be hye se court dua ne bi mu a wona o ga city se o hye se efishi ada no a obi a o wonche bi antimi hye se efishi ada ne mani ye Emma so ye de mra yem fa hoden ye de mra entimi mfa hoden yiri obi a emra ni umbi wanya fikara nya fara also bibi bua chance ko oyo yes enti wa free mu na wo fi na wa ba fa se me ye na ya me dia ya ya sa okay and na mama obekasa still obekasa up now, only very see they say, dear Hannah, or head, you say, woman who see you, and I'm not when I was going to a house to do very possible. I say, when you dear, I'm wanting some every day, meaning on a top. Now, Asante ama se Charles sabe oya di hye no free day fie afi no aso ebeso yenya hu ba bi a yesi Charles yenya hu ba bi ekogu nsa enti no Asante ama mra so kakra me mate no se afi no so na yenwu nsa e wo ba bi a yesi emu na yeni hu kwan se yedi official ana sabe oya dishia sunti no esasa koda eban eno so e ma so sa enti no yentimi entumi kan fa sika ni bere entumi ka sa ye kodi na fishia esasa afei ya san kura de ma court e wo lawyer ho e wo court say pesi ehun ba bi a yesi Charles na afei baby so akonta say nipa sabe etna say ye nti akonta no so esese no so ekoso ni na wo court na fe yenyi dia defo obi a odi ade na bende na yetine dia fishi adasa na mitime hu de ya na bi no adwene yo say wo firi wo fia na wo beto say me ne fosi no ye ma enunti no ofi ho abeginam den saudi ho de wo ska enti wo ba je free ensem a say yamra sa ye jamanyame
nyame ne yɛde ma no yɛyɛ ma ampa nso me nananom ɛta yɛkyi abusuapani wɔ hɔ ɔyɛ ne deɛ abusuapani foforɔ ni obiara nim enti no ɛwɔ court nti yɛntumi nka nsɛm no bebree nti yɛde yɛasɛ nyinaa ne sɛ yɛsrɛ Awurade mpaebɔ na yɛsrɛ Awurade sɛ ɔma yɛnhu baabi a yɛsi ɛkyase na yɛkɔgu nsa no na afei yɛwie a yɛde afinhyiada no yɛnwra hye nkɔ baabi a yɛnyina yɛwɔ busua yɛnim sɛ abusuafoɔ na ɛsi abusuapani abusuapani a ɔkɔ yi mosom atu mu nanso no ne nneɛma a ɔyɛ ne nneɛma a ɔyɛ kyɛ sɛ asɛ yɛntuo ɛdeɛ na mo ka ma ɔbɛka no ate no mo amutuo mo adua afiri so yi mo like wo ma ne saa ɛfɛ sɛ attention ɛdeɛ na mo ka ɛhe fa na ɔdi abusuapani efia ha efia na odi abusuapani efia odi abusuapani wo ma ha oni ha oni abusuapani wo ha ene na odi abusuapani nya afini efa ben fie mensa ana efo nkuro mu a yin suka ebo odi kuro ho there is still an ne ti se obedi abusuapani a on ko ne mo na abusuapani wo ne ne pa akoso ha de yin obene brefo ana ekona abusuama na wo mu no atum se odi na ye abusuapani eti won timi nyina ba bia nka se lumba nyina ye wo faase no na mebusa wo se obi wu na wonim ba bia wo da yetimi ye na wo tweda ehne fa na ye kogu nsa tete won sem na na sa menua wo menua no wo so menua no tete won sem na o keka se ye tu no me se dem nam na dina che ye busia eye busia ye tu no de se woni chance bi o nse won timi ko gina ba bi nka se ai wo ba be di ne wo faase ne hwan onua ba o ma me ene ne wo fa nyina wa ha wo ti ase enti sa abusuapani wo so ne de yetu na dada ma mu nyina ba bi emu ni dire se wo sa abusuapani bi o ye ti sa akọ ye bubefo pa na doctor na e kasa obi so ya abusuapani na onko fa no enko di fi ya abusuapani me pa mo chawo abusuano dɔɔso enti obi obabie na no aka so ya abusuapani no onkofa no nya na abusuapani na yanya de paakoso ɛkoɔ na ade si kodwa ne de ɔpanyine brefo ana ya abusuapani sɛ wɔ ya abusuapani na mumusa ne sɛ wodi abusuapani da bɛn na nananom ɔkai kura sɛ kwaside bi adu nti wɔ ɔtɔ snap baako pempo ade aba me ade yi apaye ade aba abusua wɔ so wɔ bi da nani wo be bia ya den uchiri ko ko su di ne ma ero na ma ya musa wa ya aboro ya pani no e roman ene no di akonwa no e roman ne no di anuti faka anuti na metro say anu na kire say wa ya aboro oba be kunwi no wo wi aya no wa sei enti me be say me ka kire wo say wanya abusua panyini e wo paako so ko na adishin konwa ho onko opabusua ba wo mo chiro nkrata ne wo mo nam abɔntene keka so ya abusua panyini sebe onko fo mo nya abusua panyini na me madawro ma ya ne wo buo ma nananom nti na nsam na ba ne ya yɛdia ya mpese ye bebie ya no aka no na se na na biti akonya so no otimi ka kire ye me ma me ya dance ne brefo ma wo ho ye nyina ye ho utimi ka kire se wo kofi usumu ya abusua panyini wo abusua ma ka watu no dada mutimi kan sem wo nyina wie no masa fa akire asa ye ada ye busua no ye de abone ko ne aye enu nti obi asori anu aka de ope ade akire kwalo so so ma kwa yo hinta bi achi a wo hye akire ana no amranti ahene no wo omo ayimu no o kasa no ensem bi ba no so wonte no wasinti wo frɛ Roman father ye nyina ye tie wo frɛ Roman father busa ne sɛ ewo na o beto na ko si de wonti me ne kasa o kana no besi no busa ne sɛ kwali safrɛ yasra wo ni wo fi asem ginya ase akonya na onko gina ase kuro no na busua no onko wo ma busua fie na bubu no onko no onko ye si woni mo gini tu a wontu ne dwene Roman father say we ha me moro we asam bi aka kum chacha
wasi di enti na mre bia Roman father obi o ne besan bia no na bridge abono obi o ne besan bia na bridge abono yesra no wa fa na fefa eko na pakoso akonya yenim no ba bia nti wo ma na nim kan bom obi si wo de se Alex wo free Globanso ho aba no obi timi di adansi kuru mu no wanya ho nsunsanso ya busua no anya nyadwa busua ana nya frefre kobo ya busua people adisikonwa enti ya busua ne enim no ba bia nti onyina ba bi afa na no nto ya busua sema na wonka se onim no ogina ba bi na so ka ya busua sama ya de be fam na kwan so ye de ni hwi o ye wonyame ana mra ye bumra ye temra se ye su ni mdi awon sede nti ye de asem nyina ye tiawa emra ana be kan sa de da bia busua pani brefo ka sa wo se pata pa pieto ye de mra na eworo nti ye de bibia ye mra ye nsanya kokon so ma ye ni mu aseda nti ne ya kan se sa wo ye ba ye tetiti o na ye te se DL studio no mo kan se bi se ka bia ba obedi ni papa fi shada ka bia pe se ka cha sa santi amamre ni amane oni tumi wa busua no so obi firi ma ya busua dia nti oni tumi wa ba bia no oba ba chia ni nua no ma na bibi afin shada no on stay away ayire yenim yire bia ayire nim no ya ma mesewa ana ma mesewa no so wote yasamase ya ne na adwini bom emira no du ni ade asante amamra ni amane ya toto a ebra ebeyi ni woku na mu no ye be manipa nyina ate na hihye bi e obi ya na hihye na se de ye nie ye na ensi ye no ye ne no an de gina akono a ye ko apɛ no kura na de adie eti obi biara enyina baabi including yan ya ewa ha odian yo sabusua baabi abusua ni bi woni ye pamocho muntie ni ye asama na ya kasa na ya abusua no ana awesa e de ahye ya no eye nura ade no abusua ni nyina bai ekoofo bai ayifo bai anwanya bai offensofo bai petrechefo bai agunafo bai Kofobia for by, Oyimedi by, Sunan for by. Ana yenina yeshi ali soya jeno mo we sa so mo de se busia panini ani abedwa because pani for say omudi asama na ya dia wo so mo yenko busa abedwa nti asam na poni ni titire wana ye tu ahne san ye si ahne dia ya buruburu su nyina ya buruburu su bia abrewa dia abrewa be kan ene wie peye nti no iti na na mo hu abusua feko ni nyina wa ha ye sa dwumadie ni nyina nra na de se abusua panyin ene abrewa ena wofa ena brempoma ene ye wesa ye de se wo ma na me de betima kan nti asem nyina abrewa obi atenente hu nti edu abrewa Você peli wasu na papa fi mana idi kai emre mu odi emre na ye na say ye elu emre sa na musimo be yes television e so as am the many times be akabe ko say emre na musi e bia bo me tole bia na ye say na ho ka say ho ma kan ma onye anniversary set o fetchre ko ya e dia na mo busu afọ be papa me pacho wo busa masem se onu kro okotena wa no ototo na ya mpia no oni ha no se hwa na any spokesperson omo di itinerary ni bai so be candle night omo be ye de be ewo hwa de be park independent ni ade but onu okotena ho no wa nka na ade ba kwa me pese obi ahu a omani mu na bam ana wontete wonye hwe ye nim kunani bia je ma mse wa na yenim no eti so okunani bi no okopa na ntuma eno de ye wono ajejereje ba afinsi ada ye be yam asante amamra ni amane ye be gu yansa na de sasa ye kan ona ya samanfoforo a wokọ no wokose nananom ye nkonwa fie ti no wokose nananom no de emre ni dua de nhye ye beto ye de ye se ye bumra dakoro aye kafoofo da bia kafo ya no aboka ba dakoro ye kafoofo
otemuafo a wo ya reto nyankopon so one dey was say nipa nyina akora so wo mapoye na akaye nko a onyame bekasa 1000 years di odua na obetwa asem bia ni Ghana etwam dawo bubeka ya mre bia etwam obi ni asie no titi bi sanya Ghana akora mama yetimi sie obi be 20 years anso edru ba bia yetimi kotu ana ensentofo bi sida it's one year the wo ye bia no yesitin for tim wo ro ka wafa wa beti ba enim se nyankopon be kasa afinchi adane de emre no so a ye beti na emre no so ye nhuru ba bia yesie no ya tese bi se o mo to na o mo ye de o to na wo kosie no hwana na wo ho onu na wo ka na o mo so o mo to na ye kosie kwajono no we me ba mo che ye kosie no no we no wani kure yimu ambulance be nu mo sensia na ba ya eduru ba bi aye right angle no e bi fa bogun bi fa ni fa bi fa ye ni bi fa ye chi ne ho ne ma no tama egusu na no wa na wo ye yie no o hunu ba bi akwajo ya de no to ye ana me pa mo che o hunu ba bi ya de no to ye sesi ameti we metuma kasa me ye na wa ha ye na wo fi ha ana de se no an se watutu fom now what did you obey wom na afa we are wasmenti so now the statue ne ne ma ne mercy so enti na de obi atime ye na emom na emre no du a ye duru twene no ho a ye be boda nta ye de be cross nsuo no it say autopsy ana mo pray ma abandon na still put the be mu na David me ba cho me ba se me kusa apel na sen apel ni ba ya me kusa apel me se ba me kusa bra me usa am se se won sa asem wo court na obi ni mu abusu apel we de o timi ye de o pe bia abusu apel dada enti yon hihye bie ne wo kire se wo de be kwa to court se wati se na abusu apel dada na peso ye a wo timi si ni kwa na Ofa, ayo kwa ho misro. Wori it's now when we saw autopsy master say mu jai mana se mu na me ka tell say autopsy o say dian yo because ade e da bempoma akoma so no e wo sese nyame boa na bibia wie pe ya ye ma no ama na akoma to ne yam na baba wonim the funny thing ade aye nyina ade wo aha ye nananom na ayo je ye nyina nananom wo ha amsa na mo ba mo tete mo bemben nipa ne bia mo bete ne ma wo mo hunu ene ma ko enura dua ade eche ye ka eche no ha obeka me ma me na one ta fa du ba bi kwa no mo pese o mo sori firifi ana dwo no mo suro ene ma ko so ha ana paside ye nuanom bi wo ye sofo wo ba o se wo ye sofo ba ta di o mu ye wadidi ya na nanu mo ne ya ma me no mo twe akonya no ho ma so 21 years a onyansani 27 years a onyansani King Solomon na se etunya me kase wadini aninyansa wo adije yakonya ma ye no ofasia na ofa kwabra nyansa ofa nikra ofa atakora ofa echamfo abusua na ma no ne abusua na omudi akon ni nyina ebehia enipa omuhia na omunima wo ma ba amane se ye hunu ye ofanyame na de nti ofanyame wo ma hunu mu amada wo ma mu se wo ayi police fo obi na atofo obi na bone tuo police tani a obi bone tuo ma no wuye na no pa ho a ya na nanom a wo nyinara asore tama ko jobu ye ne pese ya amamle bi wo ha ye nsuo bompa ye wo fia ha ahumache anajo Brian koma ne me maame abrewa ne bompa ye no eye ade a ye busuafo ne bia wo mo wo ba bi nyame ko yi kire wo mo no che na be che na nso enka ho sade atie bia no onyankopon be che no ho ani munyam to wonde we watu nsuo onnom no obehia de osonsa China say wa bo baby of ahwan anti openi ko fi se wo a wo ka say we le man so nya ase ite ba na se ru bia wo ka busu awon de utimi bo baby bi e ka ni se wo yi na no na fom yo wo fi ano fom bredo men ka asembia amsa da no ko bi da de so aba ebra na no be sia e no
a wɔka ne nsɛm na ɔmo busa ne sɛ na mama chana yɛ ɔde ɔka sɛ mebatɔ sɛ na wɔ hɔ ɔsɛ ne nua yɛbusa ne sɛ baako sɛ nyene yɛ deɛ ɔsɛ ne nua na ebile bi a atwam wɔka ntam no foforɔ no ɔkɔɔko ayie bi ba no ɔmo kɔhyiaeɛ wɔkɔa no wɔka tɔm sɛ makɔka ntam anya amane o na yɛagye me nyan nan ama matua mmienu a yɛdɛn ana ɔmo sɛ na yɛda na akɔka wɔ so nyɛ abufuo na nnuafoɔ na me maame te hɔ bi me maame aboa no ɛsɛ ntaafoɔ koraa ɛko ɛsɛn ne sɛn ko na yɛ abufuo ana abusuafoɔ musa sɛ na wo nsɛm wo yɛ akɔka yɛ busa wo mpɛ ne nsɛm a wobɛtumi aka wonim sɛ ɔno nso ɔyɛ rough nsɛm kwaya ne dɛ na ɔde de toto na yampia no ɔka wɔno mo musa ne sɛ akonnwa no sɛ yɛ dɛn ne baayɛ sɛ firi hin ne baayɛ so wɔbɛtumi aka ne mpɛ ne nsɛm mpo mo musa no ɛdeɛ na wɔbɛtumi aka because yɛnyɛ deɛ yɛte ho yɛatwe manson no 24 hours ya na ne yedi ya maame ya chi ne ne kɔ ne ne ba ya maame mpani nsɛm na no wɔka no nye obi na ɔda na adwo a na yɛ nananom a wɔn awuo no na wɔn yi kyerɛ ne ti sɛ video ɔsɔre anopa no aka ne mi hu wɔ fata because ya nana no onya almost 180 years kroma obuso obi a ɔka oyɛ fita ɔna de baptist ba kroma ti ya nana no ne car no ebra na yedi akonwa ya asa ehie no ya nana ne car kroma nti ya nana no ne car history ni nyina kyerɛ maame na nti maame no ntimi kɔgyina ahini mo de car ne mpani nsɛm na ɔno musa ne so onim ne mpani nsɛm onim so onim ne mpani nsɛm anko nkɔgyina hɔ ɛnkasa yɛn ne no ahia nam wɔ baabi bia nyina ya ade korɔ nti mre no du ane kan beba MT record ade so aba uko bi abrewa no a esese abuba pen ba akona aka no sebe ne ho mfa no ana ese won se wanyina nti adwene no etwitwa sisi na we ya sese de wonya anya ewe no eda record ade so aba mo amko bi mu hune wo kire bibia mu nti papa mo de mo mienhwe de nyame be lastly mama China nyame sonsene duabo mo ka se matu ono kasa e kan se bi anu aye ko na de so aba pesi ni na yiti na mi ya mo no disan se o chese bi mi mutu ni se pato ka ha be ni ye tie de o kan ya na fe ebusuan mo anu ye bi a amane ne amamre kwa ni ye kire no na no mo dire na enti 24 no so ba ono so bebe bi asabale kwa na na de efa so and down down so no tuya da fi ko so down sa te amamre ye kire so bebe ya na ya tira be bi ya ile what you say somebody don't say ni pa so no de okay no me say esi ani achiri mo achiri mo ti asiri ni me nyina wo nta ono ele ekoye di ono kwa yi bo ye ko ni yi tu e ti ba so ye bo ni ari di ni tu esi fane kwaso ufane kwaso no tu no tu se ana me kwa le mo nyete kashi asama no na ya na mi fado na kase e man be ni fo e na usari na na je na mo so mo tsari si wa na man be fo no mo we o mo ko jo we man be o mo mama jana no we ba be e wo we ba be e kwala no we ba be mama e tuna wo gina ho no ye lo si aboke eye de de o baka na wo sa ono ye busi be ye ba be yin no ye wo man be yi okwo ya na ye o ba be ye wo man be yi okwo na mo ye no se je ba ko so na mo be ni social media fo na o mo fa wo mo so be de ti wa se mo magisi ka no mo be ani mo ma na anti social media tiwa ye so je sa ko ji ga o ke ka ko se ayi o lo mo dire we Ghana we amamre ni amani ase okay eti na sem ne se yes musi man panifo na atu no na mo a musi matu munye man panifo mo man panifo no woko eno no epo no e man na wo mo ho no wo mo ye ade hie o but obi wo kura kuro pa akoso a ne nkonwa gu no onim wo na kan ba so be ho ba bi efi e dan a ne nkonwa gu mu womo ya ade hye ba to krom ha pa akoso womo nim ha enti mpanimfo ma na womo wo akonwa na ho no womo na tu ye na si ye
Woman the own the owner, Parkos woman in baby, Parkos of Panda. Walk a kind of sack. Me pacho was say me your bar penny and idea. Now I done I am me was 63 years me abesiwa na se me yakala na me aba. Na ne walk on is an mumu son is one I didn't dear bush penny. Me that time na me age yes saying. Me na me age yes saying. And so ya ne ya maame and me sister nom and man be me no and a beka when you didn't see abusu penny no. And say she nkuna no anatie wo say ya money charge me say mo amoba ha no muhuni na asem bi wo ho aye kakura efele wode na no na eka ne charge no ye dan ma ebi wo ha efere ne empese ye beka ne nsem no to one dey onyina hwehwe dem no ontoto bo ya tu no I want to bet my account. I'm so pleased. Sabusiana, Kuana Busiana, Yanimoniam. Abusiano do baby, and I will cast off because I Sabi, you will take a course when a Japadia will Kurumha. The Japadia, I yet a Japadia will Kurumha. And the Parkos Kurono, so true babiness or cast off the Parkos, I will be a winning as Santiamamrani and Maniano. Sabe obupa enuti na amene ni abrena se akonwa no betena so na se wa amfa kwampa so no anya akonwa no abekon atia am yatu no nti eno na ato no ne nam ba bi keka ne nsem asem okeka nyina sisi so obi atimi kotena TV so na o we nam chaka the toothpick yi wasa akodura brochi a udidi a no so wo de kire penimu as a guy, I performed the one I Ghana, when travel the one I saw on it, and I pick up here. You said, yes, a million of the year, personal quality media, and I was actually okay. Checking the percentage wise. Who said it was 80%, and others no better 20%. So, as some number say, no, going to be a semi back, one one thing, I be casting beer, and share a before and I say, eh, young. What here, saying that a way I will see if I aggressive because pressure. Any back and go for year no so. And yes, I could do it. Sana mono, saying a Maya read later, it be back to me addressing it quickly. That at me about it. First, we use so. It pack a came fat a fish a day. Dear, no more catch up my profile one. When you did a table chair, and what you see the bench. You me that's it. Nedi omu say watch what can simple be. Nedi omu say and some ya o kekani nyina no. If you say ekwan bi so no ya na emfa kwam na one thing say wo say o kan sim bia na share bufu. And o kwasem ni say so o kan sim bia me phone yi maso on be frame sa say de o kan no kure. On be frame sa one thing say obia complain say yemra bonten na mo fa sei na mo nkwan na mo nko sei utezo obia kire kwan a say ofa so but any kwa bia ye mfa so but it means say as obi na be kire kwan bi say ofa so but ye no obi kan ye bumra ene ye de asem na koda court enti ye lawyer for no advice ye say kasa bebribe no a ye kasa no ye nto ye bo ase na omo processing no ma nye no ma kopem se emre no emre wie du a ebi hu na wie enti se etinsem bi wo ha e ha ye mom ene adofo no frefre ye se omo sise ye na mo mfa sei na mo nye sei na mo ye dai ni nyina no che se ebu ya bembet one thing se ye kan bibi kire omo e mo te ase enti no ma no se sei de e koso no yeso ye nam efom a ye no ma enti ye mfa no ma bebe ye ntudwa why they decide two questions back over here. Green, you know me. I'm here to say, I think she but with me, I say,
enti deɛ na sisi a no so mo ka dia to ma dɔfo no tiri sɛ de mo tie bia no ebi a mo tu because we wa ka deɛ that so ɔmo no nti so you say de wa ka ne general but ɔmo odi wo chi nti ɛdeɛ na mo ka dia kyerɛ assurance bɛ na mo de enti ya dɔfo no deɛ e ka ne sɛ obi enya abotre no mo ntaye chi na deɛ no ma ye de agu kwa so ayeye no obi ene ho betima edi na I friends efisi ada no aya wo mo keka no se ne e ba afoforo no wo mo ka sɛ wo be ye candle night wo be ye bibi independent square the flyer wo de betoto ayi no sa no mo ye but moment ya ya na release people bi e to wo no ma hu se wo ma yi sa yi na firi so wo be ye ayi no ma bi wo fie ho enti ene ye de to amanfo anim sɛ yɛsra amanfo sɛ ɛno ma wɔn de to sɛ wɔn bɛdi afinsi ada no abusuafo no nhyehyɛ bibi asa enti sɛ obi na tena baabi sɛ wɔn so wɔn bɛyi ne ntoma tuntum afiri no ho a yɛne abusuafo no de yɛnim ho hwee enti ɔyɛ wɔn asɛm enti yɛsra mu pii sɛ wɔn so wɔn di afinsi ada deɛ a yɛne yɛni yɛnsan hyɛ ɛwɔ court a yɛka asɛm enti sɛ wɔn so wɔn bɛkɔ so adi a court nso ɛno mbɛdi. But my question, minim the obey no dear mammy. Yenim say your team liga, team liga, no, yenim so more at the mamma. Then you be on social media and it's any power, Jim so upon the mound. Ebian Comubia or Nimudi and was say you Susan commonly tiamo. Aman and say you will be social media and so. Sa a dear no, say, send a mutu swana moava. And no, dear, best say on who say, chat, your friend say, San no man cosmo. And only emphasis ye kasa too much media so. So and say you can be as is no one back say ya one side. Ya one side to me ube whom ya me interview. Look at him. Because last year you say a court to say 20 and 2 so to no. You free court work but any media phone go say o be na ye sanen no be say won to me case ni nti no mo twa na. And akware say hwe me won to me one case. Any case in it no more train, and why I am for any manufacturer because who could interviews is here no we must see no the alphabet and see a sermon baby nipa baby frame your interview to me interview. You say be a casa and be a main casa, but interview no na menya because asem no court and to me can one some will be interested asem no ma asem no and ya Mr. Mupi. Enti ye my brother you say let us see nya mani mu bi abonisi Debbie on fa some tie ni nyina ye yia no oh lawyer for ni yia no ana monti bibia na we lawyer dey cry say adofo no mu da ku di bochi no because we bring to cameras enti mo nsam ye say every meeting legal say the worker ni doors enti the egu mu fi asem and walking. And I hope you say, my brain, I'm more fast walk. Addresses are there. Say, yeah. Go say, communicate, be, and answer more you will be a general say. Be a friend with young hall, but piano. If we have fast our channel, we, into your centronia. Now, walk about personal information on some waka. Asama mo kan nyina ya te ase na me se ne die o mo a mo wo ha kra no bebre wo mu saa mo nyina ye nyina mo twa ye kasa ye yesi mo a mutimi agency ye edi saa se mo ya aba no wo betu obi ano no kasa wo betu obi ano no kasa no e ya abotre ye nya abotre amamo a ebesi de ya tena wiase yesi bebre so ye mfa nya ase nti ebesira tiefo nyina no mo nsema mo ka nyina yesra mo enye se bia yete pa na ye wo otwen huhum bia ye twen de ne kura no ebesi enti ni semani de mu nya abotre mo mo nyina bebre ti sa obu a ye ka se no koya no adane asem no akane different wa ye ne se no yi bia firi na anyina abesi pe enti ya abotre yesra mo wate Enye sakra na me pachi. Me enye sakra na me pachi. First ni de enimo ntini ya kasa mo bia se de ye ni ada ho. On say oni me edi komo.
ene me wonafa one me adi nkomo ekina bo na matwe me ho na nkomo na one me adi no afei de me bro so kire media no eni se motemase no na me sinti se no omunne David media ya uwo tuna na yebo yan ni secret bia wo yan ni secret bia wo ba bia na me wo we no odu mebo we ya kan say nipa no ya say what you wanna say obi pra wo kira fase enti say wahena fase yira ne ye pa pra woni afase ni nti eden emfa no ho ye ni secret bia ya kan enti so de beba bontro wo be den wo woni onyankopon tem ana ye no ye tu na kaka atamfo nko anka mpo abusua no kra no enka ye ntem atete eson de oka chewe but ye de abusua ye ntu ye nsuru mu mfa wura nsemo sameti wo sese wo kokasa makoka brempoma ho asem ana brempoma be ka me ho asem a ye kasa first ne madamfo ni ba ye kasa first na me maame ni say yo anyo abusua ye de ye ni twe kan we check to an say ya bushia pani ya tunu so onya bushia pani bi enti say asem bi we ya bushia mu kura oni tumi say ogita ne bo se chincha meye oni tumi enti afi yadan de wo twuru muta ya mani ni ne eni tina onya bushia pani no de afi yada ade kodofo sunsu wuye no wo ma ye hu ba bi a woda na fia so ya kogu nsa ya paye amayira ne ma ya de ya sia ne akosese wa wo yi na yen so wa amfre no da no timia wa he no kogu no funu no enti samra no so a akosese wa na ese ye de hu ntima ye yiri hu ntima tuntum ne de ntima fufuo fra no ne ya kana no ya ka akosese wa no enti abusua pani kofu so ya tunu so no woni anu biem onya busua pani enti obi a wo se wo ya busua pani opa o me fa no kwatra ne fie no ne abusua pani ma no wo ya hino wo ya dia yi wo ya president yi wo se wo ya busua pani abe fa ko de ne chaw no kwatra wo fie no ne abusua pani ma ya ko na busua ya ko ne wo de wo ya busua pani wo ho ya mpani tina woni ya pani no obedi ye no wa mobile front said the no wo bo no enka ya ni mmere so ho okay dia den ne bo pam twere no enu nti ne ka se wo metena ho na said onua ne bra pa wo bo ne abusia nka bo mu a wo ye o ma abusia dore ye no enu nti ne ka se wo metena ho on so ba ya odi jabatum enso enti me ne ntira biem abusia no anya TV no dia kwesine dem no kwa ware wo ya hene kura na wom na ne anya ye betu ye tu no wanya bo shapani bi wo apɛ no befa no nko dia bo shapani ma wo masma no okay enti you abusia pastor aje je bi a se yi o fa se ni ade so se asam no sport ba ye mu ni be pa si esi ade ge ba me ba se no wa so te se bibi e twetwe yi ne se abusia ni sia se se di o fa se no afi jada ye se be fa mu media for iso no ma ka de So that is it, sub-radio. Madrofu nyina mo a mo bo mpaye ma yeta yechi men kasa bebre de meka ne se ye di nyame din damasi bebre every day one a chance free mu mo ata yechi acheche ye were amenne omunim no kra Erade ahwe yenso amenne date ko is 20 aka 6 days na chance free mu na afi
edi ka da Nyankopɔn ase yɛda mo nyinaa so ase yɛda adɔfo nyinaa ase mpo atamfo mpo yɛda mo ase na yɛsrɛ sɛ Awurade ɔnhu yɛn mmɔbɔ yɛade srɛ dɛ baako paa ne sɛ sɛ yɛtumi nye ntom sɛ ɔhene Charles sɛ wafiri mu anaasɛ yɛakidnap no enti ɛno ɛna mepɛ sɛ mehu fi sɛ mekae a yɛana mensono ɛtwe me yɛm twe me paa because mekae sɛ ɔne mekasa 24th anwummerɛ ana ɔfiri Agyagoragya hɔ ɛba ɔfrɛ me wɔ kwan mu na ɔne ne ba Junior ɛnnɛ nko a fi sɛ ɔhene Charles firi mu ɛnnɛ nko a na meka sɛ asɛm mu ɔfrɛ me saa 24th anwummerɛ na ɔne ne ba Junior ɛna ne te kaa mu ɔmo ba ne ne driver ɛna mete sɛ 26 wafiri mu mahu Charles bi ɔne me kasa bebree ɛnam sasɛm no wɔ court nti ɛna yɛ na obi ka sɛ sɔre pie bɛkasa metimi mpie mfa sɛm a daakye bibi a ho behia wɔ court no ɛmfa meto wo mframa enti mesrɛ mo mamon lose hope momfa mpaebɔ nta yɛkyi n'anim sɛ Awurade te ase nti Charles yɛbɛhu baabi a ne body no wɔ nyame hyira mo nyinaa lady Kaya Kakra on the 26th of July last year. What's in the sense of Umiano? On kind of 25th and I do 2 o'clock. And our barn on any tiana a frame, if Fiana do 2 o'clock. Or fra no soon, or fra now they are too no soon on Canson Bia. A bar so sa could see and not 11 o'clock. The next day, I year 26. And Sana, Minyaba Kuba, I could see, and then it's now feeling collaborating or London, meeting Kings. And son of Freka Treme said, Ma, yes, I bought Papa. Now, or any chance and so tears and your friend of Papa. So you say, yes, I bought Papa who told you move. And I'm saying, a bear said, well, a bear say, I'm Puffy said, Obano on it na frame almost 9 hours. Did that time na many Denise. Na Denise dia waya dia mana ya me ya papa. Sa me ba no. Fi se ono na ne papa te ase o ka kire ne sese bibia si a on contact me. Me su bibia si a me contact no. Fi se na me nua no. Ah check. Yo, yɛda mo ase pii sɛ yɛfrɛ mo a ɔso mo de ahobrɛaseɛ baa mu ɛbaeɛ abɛtie asɛm nti yɛda mo ase sɛ adeɛ akyi ne sɛ akokɔbɔ a na yɛkɔ no abusua a ɛwɔ paako so ɛna yɛda mo ase pii Nyankopɔn nhyira mo